Bremo, Montio, Wano, Open Savio, Moya Sona Montier. Oyerepa News. Oyina Joe 100.7 FM Yamamunyina Jubiam ni Yamamu akwaba. Omemu nsemo ayensa kanu si abremu ni yade abremu shanu sekase yi. Ena mi social media handles ni nyina so Facebook Oyerepa Radio ba. Na wabehwe sade ye mabesi akoro na nsem ni bia wreho. Jube hunu pinu anu adu adwan ato ase. De so ma ne yakọ no ama ne kafra nso no de pisu kama. Oyerepa Radio. Ya transie Korea na dia na mo ne samufo de bedima kutini bi ene se abantie bi a wo he no kra no a wonya fie be se aduasam ho ena ye tetetie se ka bia fa ne triso ama apeche de kra se de si ye no ye be kọ na adwa Belinda e de amanebo aba na uraba bia ye fra no Jennifer Apia wonya mfinsi aduasam ye no one ne kuna na ne mpra tawantawa bo montam wa buru be mana won se kan ye ne kodo asopiti a wafiri mu enkra kwanta so de be kọ do ma West Mensin Mburumantamu na immigration officer bi so di moto akobo maami bia manawu na nkofo ato ahye de so pa uraba bi se na se ba abetra wo mo so ache wonko ama wonne kunu hamoma hamso no na yesi ho no ye de bremo afei mampari na da kwakufu ato se de otre ne sa justice to konu so ma etemu afo pani no ya gye no atum ama maame na so akofrem esai Honorable John Allan Kodwochira Matene ode ne kata okofa no edeko kese wawie na dwuma ne aka ne se omanfo beto aba ma no no se wono mom ene se fata pa afei ni ati asimu nso atifedo mantamu energy committee fo ama enipa bentete se wo meboa eye wo adwumaye e wo patemu Honorable Ken Ohene Japan a ono so wo preso beto franka de ma MPP amanyaku a Ghana fo agina tum se ono a no wo pe no wakwa kodu angunama mu no se emre bi asema okokan a amanfo gina no si bone pese asede wotai anwrafo no kokko onye do ho na yes agide no yo na midimafo eba clinic kirese wo ba yade bia betu ase ama Dr. Tamda so woni de said de wawunim no wode meleto so asisia na ho abaawo yade ya ma yade enhye so ate ase midimafo kirese bra no fata amonto so mfama wo ene ebu akwa agogo ya said yesi bu adwuma birika no ese woni enso ka kire 0244774282 0500727215 na yeni enkomo na bomodia hye ne nsoma me se bo hye bada so gina ne na so ye nkane adwosuo papa ne ha ampa obi a obeba ha beto nkane ade de okokodi adanse ye pa kire se bo hye bada so gina ne na so he sisan woda so ebu adwuma se birika de bia so kade ano ne cables ne appliances ne de wode foforo ba brabaji bi fa ko na fa ko dudwuma ye case and teas dining ya Republic Bank di hwani mu present anti attack for dining and afi so Oyerepa Plaza ha no Oyerepa de mo sheba plaza ba bi 05411253390322030838 na yeni nkomo yi abusafo ye na anwumre ni mode ahia ayeme Oduefour na sabere pina man na penkra hene chiamen minimia Krobea Asante ensem ni nkire mu sei na etie yedi kan na yakọ ejanzongo arahosam ene efiri ho ayeba awuraba bi efra no Jennifer Apia wonye mfinsia bese aduasa mienu yate se wone ne mpena a wone ne wo honom Joseph Bawa akontokwa ma awuraba yi awo be ma ne sekan enjiremu de ye kọ ho na ye ne assemblyman a owo ejanzongo akwa akodi nkomo Honorable Isaka Ali ewa ahoma ne so Honorable Majwe na bata mejusu asem yete ne no anadwo na yese ekoba ne sen na yenya we de eboa yen sen ne si bae minya medase ni chia otifo nyina de mote no kwesa na tie nya ahumuti na mekiti se asem bisi SEO minti mo asi ababa wa Jennifer wawo ni boyfriend sikan ama ofin nti anapa mi so be sorry call ni mu ko bi se mu a ye se fa na tie na monya Jennifer na bisana de ba nam so ba sa wo yesa yeah so far mi dile bi so fa menya ne se Jennifer ni Joy ala se popular known as Embai almost as a boyfriend and girlfriend. Oma umi ama bako film. As ya bako, akola bako ena o muntim. Na oma tanse a check akra.
na yɛse nansentim ɛmba yi ɛsɛ Jennifer no ɛfa ne chi ɛfa bɛrima foforɔ adɛm tiɛ no sɛ yɛse ɛmbra no Jennifer no ɛde bɛrima foforɔ baa fie hɔ sɛ dɛn na ɛmba no ni hɔ na nyamfoɔ na fɛn ka sɛ Jennifer no deɛ bɛrima bi aba ɛna ɔdi mmirika baeɛ ɔbaeɛ nso a ɛm sɛ wambɛto bɛrima biara hɔ ɛmu no ana agya ɔne ntakwa ahyia Jennifer yi a ɔne ne ko yi a deɛ metete ne sɛ ɔbɔ no ama ɔtutu ne si bɛrima no kora gu fam a ɔsa pan na ne mama nso ka ho ɛnu ana Jennifer nso ɛtwe sekan ɛde wɔ no ne bi sɛ bɛrima no Joseph no ne bo ɔbaa no atutu ne si nyinaa na ɔbaa no nso de ahometeɛ fa sekan wɔ no bɛrima no na bo ɔbaa no tutu ne se ɛna ɔbaa no de yaw ne dadehyeɛ ɛwɔ bɛrima no sekan saa pɛpɛɛpɛ na ne bi musa na mete no nti sɛ bɛrima no mo de kɔ Ifa hospital na de esi bɛrima no Ifa hospital na mo ma no so a mo de kɔ ya ewu no kɔ bae bi sɛ on sɛ asase no mo de ne ba Victory maternity clinic ɛwɔ Ajozongo so ase ɔmo ma no so no ɛhɔ na ɔmo de ne bae ɛna ɔmo so fɛn ɔmo to take us for I mean say said a plan way na already no na lose a lot of blood and by the time ɔmo de be do take us no na why nyame dia ai ara fie no ɔmo kwa na tifie hɔ a ɔmo ya sa na obi an kɔpata so far the na emba yi adolf ba ku bia me ni ndi nko no o che say ɔmo ye de ɔmo etimi ayi bia say nka ɔmo be pata ɔmo na emum no ɔmo etimi ampata oho enti no ena ko ba na sa ɔmo abusiafo hɔ Joseph no abusia hɔ na apia so abusia hɔ na sɛ ɔmo nyina ɔmo busiafo around all right is there mu no na aposifo ahunu Jennifer apia kyena na sɛ odwane wadama so far the Jennifer apia de odwane nemum na banfo a ɔmo fɛ no mommy ɔno na ɛne sɛ entakwa yi esi wa na bobo ano ana ɔmo kyɛ sɛ sikan kura Jennifer ekofa de bɛwɔ emba yi okɔtwe free mommy dem na bae enti saa mommy check police station for achina ɔmo yɛ investigation mommy ne ɔmo nyina atifie ba ho ɔmo nti fa ko ne mo ɔmo cha ɔmo si na danfo ne Jennifer no ɔmo nti fa ko yate na yesa ne ɔyɛ ntɔkwa no ɔmo ne maame aba ɔmo nkyɛn asetena kakra na yɛ ɔba no nase ɛna aba na ɔba no kyerɛ sɛ ɔnti bi da sɛ nase atimi apake ne nneɛma bɛtena wɔn ne kunu so aba tena hɔ dadadadada na asew no mpɛ sɛ wɔkɔ adan wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ tofo sɛsisa asew nie pɛ sɛ wɔn yɛ shabrament a asew nie wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ wabrement a asew nie kyerɛ sɛ wɔn twɛ wɔn baabi ntwa ɔbaa ne feelings nyinaa yɛ aka ne yam appetite libilo ɛyɛ yi na libilo ni hɔ deɛ asew na ma ne nyinaa wu mo mmra Facebook na mɛhwɛ ɔbaa no saa adeɛ no ɛka na wonya bi ntafra ya paa wohwɛ ɔbaa ya na se ne ntino nya bi enwe sɛ de ɔpɛ no no na ne bufu afu ne kunu paa no ayi waso ne mu muntie ɔbaa no na sɛ mo ne yɛ kan na mmra Facebook na mɛhwɛ no Frida mo me o ya me wale o mami o me wale o mama me tell Frida ni wona me Frida o ya no so ase me ka shira yo o ya o ya me want to so Frida ya no wa ma Facebook ba ma hwe oba ya tip sai wa so be ma numro wo so odi ko le chele ni kura bono ai wa fi ni kunu no pa onye bi ni awo se be ma nya line no na se coffee o ma ma me ai se onum bi etutu kwatra ye ma so wa ware ase ni ade wa kakra nti wonko ebusafo asem na asie no nti we de ye sempa ye to so akọ enim de ne ye tie sim ewo nkran kwanta eno kra de HSA ye to aso akonkran kwanta no na doma west mensi ni buruma ntemu kire se immigration officer bi se ehwe ene to no se ye de titete se wode ni moto akobo maame bia maame no so kra na oto ananom e wonse do na
said your man tia ya wo no mo esi etete no nyasam ketu akora o ma akotake no na mo mo Oyerepa radio no se mo ba behwa utim se ba bia wote ene man tia no akotu ni niam agu no mo ene ni ceiling fan nyina ya tete agu fom ha adwen pa hwe nkonwa no ne yasesa akotu agu ba bie no ha adwen awreho na champion patriotic mum champion patriotic aba homa no so patriotic akwaba champion patriotic pa we patriotic apana enwumre yi boyamane yi immigration officer e dey resi ya odi ni moto akobo ma miama wawu a afi mati akwa atakini media we dey that na me mo kwa bam na do ma we say ye enkran kwanta to be precise ampa senior ensem no eba ye mamunya ho headline video news portal no eno ayanka bia nshim eya anwumre no nunum epramu na me no ye wo na ye say obi di moto abo eye maami bi ntine fi se eja moto bi normal accident bia ye kokoduru ho ma ye say branch bia oye immigration officer edi adodo na efre no sobolo na sobolo yi na ye say moto wo yusu ne na ye makom yensa ni bi na enei ye say no a odi ni birthday na ni birthday mi mu na aja wakoba bia ko butina ana ma to koma no tanwumire no mu ho no na aja otisi krona pa ono kosia maami ya ni ono nso na ne ba yare oso kwakutu aduro ede ama ne ba na abranche di mutu ebo maami na panyan kinkaja kwa omode ne ko hospital na maami na to na nanom ewo ntiedo eno nam so ma boys na ewo enkan kwanta youth ni binum se ne ekono enya de ometi ase sanse abranche ye friend so bolini me moto wotwi ewo enkan kwanta ko bi amateni omo hwe na hu se de bia no odi moto nam kroma onto ne bo over speeding kwa it is an tie dia eni omo nso ebeti no say ya obi di se wakunu no omo nso be kunu bi eke nam so ma police eboaya e guide abranche ye de ne titi baabi na de tie ye na boys ne se baabi so abusi baabi a ya ye bia de obeba adwuma eti baabi o ta ko patrols no oba do ma west ya say ya ene no ye ben e Cote d'Ivoire na ye borders ni bi eye Mponkom border ho ene main border eti ho na branche ne ta ko duty eti boys ne ko Mponkom border ne so ewura mu ko da ne kotokoso anyibere krum eti on koduru ho no na branche ne eni ho no wa majuma eti ne na omo se da bi se wa majuma ha ene oye aduma te sa ne tia omo specify ne niam nyina se ne be ya ontimi enya kwan ene ye aduma wo ho no bi na ene omo se niam eye tent omo abobo ewo ho barriers ewo ho omo se ne mani nyina no mo wie ni sa na omo saje omo ni kire mu won kan kwanta eye immigration office wo se ta branche no so omo huna anso anti na mani moja anso koma omo ho ntomo eno nam so ma police commander DSP Asante Debra and afi eye immigration commander deru aketilomoti omo kame boys ne down one day omo nem kwana boys na kasama nyame adom eseje asumdwe atima bakaka ewo eye enkan kwanta eye do mawe yo champion patriotic be wase na odi edi akire di besi bia no so satu yankra biem na yehwe efa man bono ntwa so ma yahwe for the tifo mo ya friend champion patriotic enti amanebo ye free nkra kwanta ebe kan yensa eno no ye besan akoba be foforo kakra ne nkwa pipi amanyaku no Urala no kwadwo kiramaten eka wo mu a preso betu franka de ma NPP amanyaku no forms no nkrata no wakwa akofa wo de anante Ghana ba bia amomo mbesensa asensan afi wo de krata no akwa akwa mpanifo no kyese na adwuma no wawie na ode man wo de tu biasan NPP e wo se on break 8 no na ono mom na betima break 8 no sansan e wo se enye obi a ba bia enye NDC for strong gold no omo pe oni na asem e NPP mom ono na akọ voter region eye NDC stronghold no anwura for pe na asem pa dedi kan no e na okọ amante bi a enyina fa akọ e na nakọ hafi e wa na akọ NPP e wa na NDC te se fifi mantem atoy mantem ne nkra mantem so a omo pe na asem a ayi ono a endi wo se ono mom na mo hwe na mto aba ma no mreke 8 no ade a ya hwase ye ni a ye pese ejina ni atu so aba ebedi party na nim ena ne ye hwase na me so na medical enti oyame nhira ana amama babepia
na ɛwɔ mu sɛ delegates na kɔ akɔto aba no nanso so nipa dodoɔ no a wɔn taa yɛ kuo n'akyi no deɛ wɔn hwehwɛ ne sɛ delegates no ɛbɛyi obi a sɛbi nyɛ sɛ npp foɔ nko na pɛ no obi a ghanafoɔ nyinaa pɛ no a si ɛde ne di party n'anim a ghanafoɔ bɛto aba ama no ɛna di kan a wɔn hwehwɛ na ɛno no deɛ wɔn ɛte aseɛ ne sɛ wobɛnyɛ obi a obɛtumi ama npp adi nkunim a na sɛ woyɛ obi a ɛyɛ the stronghold of npp ɛyɛ ashanti region no obɛtumi anya votes dodoɔ ɛwɔ npp yɛ stronghold ɛyɛ ashanti region. Na owura Alan Kojo Chiramaten a manso a wɔsa atoa so biem sɛ ɛwɔ sɛ yɛsɛ anyo bi a delegates no ɛkyɛke no ɛpɛ na asɛm ɔmo fili no na bio 1992 ebesi nnɛ wɔdi party na akyi akyɛ na ɔnim party na ni soade hu no wɔwɔ asua hu no ɛne nimdeɛ bebree ɛwɔ party no mu nso so sɛ mo pɛ obi a saa nsɛm ha kan nyinaa no obetumi ama na ba mu di a na ɛmu amunia alankyerɛmaten yɛtɔ so mmienu ɔmo pɛ obi a sɛ wasom party no efiti bere a yɛhyɛ party na se na ɔmo nyinaa nim sɛ since 1992 bigi party no akoten ɛso a ɛsɛm som party na mayɛ yɛtɔ so mmiɛnsa ɔmo pɛ obi a ɔwɔ anisuadeɛ hunu soronko bi a obetumi ama party na pagya na afei abɛma ahotɔ aba party te no so ɔmo hwɛ obi obetumi saa ana afei so ɔmo pɛ obi a ɔwɔ nimdeɛ ɛne experience si ɛde amambuo no hyɛ ne nsa adeɛ how yɛn wɔ Ghana a sɛdeɛ adwuma bɛba na yɛakɔ yɛn nim na ɔmo anatu bɔ no ɔwɔ ho nimdeɛ na ɔwɔ wayɛ bi da ɛno so ɔmo hwɛ saa nipa ane yɛtwa tɔ koraa yo owura Alan Kojo Chiramaten ɛno no no wieyɛ no wɔn a na di na kyie baako ɛyɛ mpraa so kwan so ese mmarahyɛ badwani Honorable Davis Opoku ansa ɛta fɛ no OPK ɛna ɔde to dwa sɛ owura Alan Kojo Chiramaten ɛne obi a ɔba enwuma deɛ mmabunu bɛnya adwuma yɛ papaapa sanse Ghana so hia mmabunu ɛsɛ hia adwuma eti obi a obetuma ba ama adwuma yɛ deɛ ade na mode to nkyɛ akofo obi foforo aba breaking the 8 no etwa owura Alan Kojo Chiramaten sa no yes ohwe papa ni campaign strategy a oya na adwen say ne no because of nkranfo ban on drumming ntina onye bibi be kese bia bado ba hwe party fo na abodom wa ase a ekiro prefer say emre na du na ade a eduru so na ye ka no se bio eduru so because your party no sunsun party your party no sunsun wom na party no kane na to so a na to so enti ene no Chiramaten na eduru so because Obrunibeka, he answers the needs of the modern day Ghanaian. So that's it. Ghana mebunu, and then only be a dinkoma. Do be a penetuma. Quite a fast way between me and Juma. You say a memo there. We have good governance in the last 30 years no, since 1992. Ghana, you have kept me Kebia Memuna, a general nice. The mebunu be a pewa Ghana and say, or Benye Jumaye. Nasika bani botum na se bi odi ahwe ne maame odi ahwe papa odi ahwe ne yere ne ma eti eno no ne ade a in the 2024 election ye be hwe nanse ya call kumawu ye rally empenifo bebre including vice president Dr. Baomi asema mo kan ne se NDC abreso omo bi companies mienu na MPP bae no ye bi companies over 126 na nipa obaba bi companies 126 I feel very hurt when our own MPP people are using this against me. You know, I was charged treason because of MPP Votarians and MPP gang. Why? There's a gentleman called Solomon Donko. Solomon Donko from Biakuye came to my house one morning and pleaded with me to go on Oman FM to speak on behalf of MPP supporters in voter region. Why? Said a chief instructed that minors in voter region, Biakuya, to be specific, to be registered and vote. And MPP people in voter region, specifically Biakuya, resisted the chief. Because of that, they were beating MPP airways in Biakuya. The man went on air to speak. All radio stations in voter region,
did not allow Solomon Donko to speak. So he drove all the way from Biakuye to my house, came with the story, said, okay, let me give you a chance. I'll call Oman FM. They'll grant you the opportunity to talk. Listen to what he said. Mr. Solomon Donko said he works for Kokobo. So if he speaks, they will sack him from Kokobo. So he gave me all the information for me to put it out there on air. And what I said was that if NDC, you think Volta region is your stronghold and you are beating our people. If NDC, you think Greater Accra is your stronghold and you are beating our people. Then Ashanti region and Eastern region is also our stronghold and will beat your people. I was charged treason. Boku incited the media against me. Oh, Kenneth Japan says they should go and kill ours. By 5 p.m., police has surrounded Oman FM. I reported the next day myself. I was there when Kwaku Anyidawo called from Professor Mills' office for them to charge me treason. And they charged. Wey Kennedy Ohene Japan. Akompra kono no ya Ghana for agina tum say breaking the 8 ma MPP amenyeko no ayono a sa say ne nokreka ene sede na akokudro sitie no de na won fa samsie onye kataso momuaso na niema bi kɔ so wo mamu na enkoyi a eye de ya no omane de na koma so pa wo say biebie nyuma bebre ti ye panyuma pa de a eye ono a na mate ne nka no owie na no Deputy General Secretary that day ura ko hwanje de ho so ebeyi na no na ono de o kire se emma owura Canada Japan emfa nhye no esan se onye hwe voice bi anim onye hwe na emom no owura Canada Japan enkoso anu onye ne campaign wo se obi ti a onka che owura Canada Japan se enye ono kokoko onye de ho ena ekoye bibi ma court be che no fine treason ne genocide ne terrorism no Inji de onye hwe wo okay ene oyina no titi 100.7 FM so ne Oyerepa efre nyame afei ena no da ene ba betu odwase Chief Justice ya no wo ho yewura kwesienim yeboa ne mra so ye wo so kwa amje mu sede ye nkwada bere mu ne ebu bebi se bia no matu afufuro bezi wo no e wo se ye penny power fresh na nem no be ye wo man temu afo penny to aso ma aseni adwuma no hyehyeye no etumi ekọ wano ene boko eno ena mampani etre ne nsa ede ehwe maame ba ko efre no Justice Gertrude Araba esaba tokono eso se empanifo no enyini ntum na afei yagini tu kra ba beto aso se Chief Justice ampa ene ye kukuru ne ye de beso akoba nyina no nyankro padom ama ene maame no yagini watuma ma na so akofra meswan se kwa bia so no ono so wodi si ye ne nkoden ebeye adwuma ne no na mampani na da kwa kufu ado ne nkasa imu odi atu dwase ade pa sese hia eye nkabomu wo kire se bibi bekunko wie mama sese wiase amansa de obia bekasa amaman no dodo no ebo ne hwe se omo kire wo mu Ghana nsoso ebia na omanfo so tie agya ye ka na nsoso anya no ne ye hwe ye kekeka ye hubom na kakra si tie na boto ene akasa ye betu ya ye kuro ye ntitru aban nwuma akase de fa bambo de fa ase ne ye ba bia na we bewurawura ne ade no wo kire se mpuntuo ebefa no ntuma papa efra ho no mu a agese enkabomu eye adwuma. Cooperation between the three arms of government, executive, legislature, judiciary, on the accomplishment of this sensitive appointment enhances public trust in the ordering of the state and the functioning of our democracy. Excellencies, ladies and gentlemen, it is essential for the development of our nation that the judiciary commands the respect of the population by the quality of justice delivery and by the comportment and conduct of its judges. It is crucial that we have judges who are morally upright, with intellectual integrity, and a thorough understanding of the law. The choice of Mrs. Justice Gertrude Tukum as the 15th Chief Justice was not a particularly difficult one to make. In view of her level of qualification, the number of years served with distinction on the bench in the Superior Court of Judicature, totaling 19 years, initially in the High Court, then at the Court of Appeal, and finally at the Supreme Court. To our colleagues on the bench and to members of the bar, I urge your continued solidarity and cooperation with the new Chief Justice to promote the rule of law. That will be in line with the finest traditions of the bench and the bar and will help advance the welfare of our people. Mampani na da kwa kufuato ena motie wenkano na ni nyina mu ene wo kire se woni maame no aba pa so obeya dwumaden na wodi abaso bonso
ebema de was na kura ni justice kwesi anim se waye adwumaden kyerɛ sɛ nokura nyankopɔn anim ni papa no ba ye anye bi akora kɔto adan a wasisie ama ne bɔnefosam ba bɛba fomo kyerɛ sɛ wotu ani na kɔto dan si wonti ado bɛkɔ akɔwrɔ ne ade ahwetrim no wadwo ɛno sini. On Wednesday, 24th of May 2023, Chief Justice Kwesi Enin-Yabua, the 14th occupant of the office in the nation's independent history, went into a much-deserved retirement on his 70th birthday, as mandated by the Constitution. As I indicated at the farewell dinner held on 19th May in his honor by the Ghana Bar Association, Chief Justice Enin-Yabua had an outstanding legal career, which saw it rise to its greatest height in his latter years. His tenure of office, Chief Justice saw arguably the largest infrastructural development undertaken in the history of the judiciary. A Court of Appeal complex in Kumasi, residential facilities for Court of Appeal judges in Kumasi, 6 new high courts in the 6 new regions, 120 courts, 150 duty post bungalows. This is the hallmark of his era as Chief Justice, as was his strong defense of judicial independence in and out of court. Yo, nti mampani no another danko akufo do excellency na ne de atwa gu na ne nyina mu justice Gertrude tokonu ya wa beso baton no mu ode ekro kire se obere ho no wagba adwumaden oso wa rehemu mapa se mo bia ye mpanifo so ode bua no mbabua no ama na adwuma no afepa. There is a need to expedite the national digitalization agenda to allow for easier networking of all stakeholders. There is a need to increase the budget of the judiciary to allow us room to expand our infrastructure in the automation and digitalization agenda, because undoubtedly the efficiency of court processes and administration is assured with more deliberate use of technology. The statutory duties of the Chief Justice stretch beyond the administration of justice to include oversight of legal learning as chair of the General Legal Council and the Board of Legal Education. The development of democracy has placed greater attention on the learning of law. I stretch a humble hand to the bar, institutions of legal learning, the legislature, and all stakeholders to assist with intervention. Justice Gertrude Tokono Yamantrinkwa, Tiane was walk from a side. He say you may tell what for penny a Justice Gertrude Tokono. Asante Achim South Forestry Manager Nura Emmanuel Anim Brew. Now on the to just say no Green Ghana project here ye bia Ghana yedua enwiama akoma ko be say opepi do 10 million and Gramante mo ye pa hontoma e wo legoa ohene ba ko bi ye bo antem wan so da na do bufu ye ka kire regional minister request say ko ka kire ohene no on som chen mra no so chen Ghana on sorry next time ye boy ya on sorry na aka na wo pesa ana regional minister so ko ka kire ohene no Sada no na ukọ Asante Achim Satwa ebusafo omuga so medua nnua no ahanu empima hanu aduanu 250,000 wo se kura no wo beti medua be se empim ahanum aduanum 550 kura ama abroso na we eye anamo soronko omutuo ra Emmanuel Animbru ani Ahoka ne kyerɛ sɛ ɔpɛ no wɔ hɔ sɛ yɛbɛdua dua ne ɛwɔ akyerɛ ne sɛ wodua wie a ɛho banbɔ a wobɛhwɛ so ma dua no bɛnyini na yɛasɛm nti Asante Achim sɛnea mekaeɛ no na yɛbotaeɛ ne sɛ yɛbɛkyɛ aduaba 250,000 seedlings ebi yɛ forestry seedlings Ghana ha kwaeɛ a yɛhwɛ so no mmara wɔ hɔ mmara kyerɛ ne ɛwɔ sɛ woyɛ ɛna kyerɛ ne ɛni kwan sɛ woyɛ na woyɛ ne ɛbɛkɔ eti amra no a mmara twe waso nti kyɛn so adwuma a yɛde kɔ kwaeɛ mu kyɛn so a yɛde bu dua mmara tia. So we need to make a ta odi yes adwumano nti ya chi nipa bebre agi mfidie ni firo mu nsem e de bi kokot what we do agu a yes season dua no ni na ya so twen a ye hwe se nipa e de be ye futuo na chen so asem e de mbu dua de pa nua no na twen ho afiro we san sa twen aso twen wo na ora Emmanuel Animbru asa to aso de adesrede to omanfo nim se omohwe se obetima ye niam nyina kama owie ye no na municipal chief executive for Asante Achim South Honorable Alexander Frempong enso de to omanfo nim se osre obia fa de ho nsem na onua ndua no se enua no se odua mfra mebo hu a ejimfra ma na ho ade ne bio nti odan no entampa so se de yehu no esa jimfra ma pa ti no bia se me kotra dua se na ma jimfra ma otra dua se sa usa dwina efa to se ye kwadwene ye ho asa ye nkwankwa nua se a ye tra se agi ye nika ho
Dedi kan ya aseda no de ma president Manado Danko Kufuado and vice president Mahmoud Bawumia doctor and Ministry of Lands and Natural Resources and a Forestry Commission. Osha onyankopon aye ewiase no abona se ade a imia empen emina enipa edini to carbon dioxide carbon monoxide and yama ifini ba imia rejecting enipa ifini ba enipa rejecting anona imia ensu hia no mde anyi ena imia also mpen oxygen now it produce release into the air atmosphere no and then nipa ye here edianyi enti science say we na boa pa o he municipality house says in your biano ba and bebre na yebia last year for instance we close to 700,000 seedlings this year so far they distribute to 550,000 including the Yadiama individual and as that person but Mahmoud Bawumia say enter koso da ne we da na gba aso hene ene mpanifu better yeti na ase any abusa for muti CCA I municipal chief executive of Asante Achem South Honorable Alexander Frempong na wakasai 100.7 FM suni akanka se anwumere no nsia de ani eguso de ma wo ampa Facebook yakasa Oyerepa radio bra na yenkomum na jawda akoyo toso miensa konti hene manso kwanta matra nkonwa asase so manso abrense di kuro no no wo kire se enua ne de ebedua wu ye de beboa kakra ama sabe ye hwe ne yensa ka dodo no agina forestry commission fo so se won beyire won ho na wo msoso adamu bia wo so mutu ne etumi bo ye adua no ho ban no ye babo ho ban na nkonko base ya adua de no nanso akiri na esei no na nanaja da ko eto aso se onkote ese na nanom mo manso de omu digada osin da bi omu ni gada bia na emu no ye tie ne se aka de omu mo de bekwati agada msefo no omu ni bi nti aban emeboa won na aban ni dikan a omu mo beto aso enua na yedua no yenka ho si yedua na nyesi yedua no kwa yedua ye hwe si yedua am ye ni akọ ahwe am na ye esi ye grabia green Ghana na abetina ha na abedua enua esi make sure si bedua ni ahwe na ye na da che ho abamfa so agriculture department wa so your more responsibility there's no need for say besa kwate ni ye bia e agriculture department ni forestry commission more responsibility say more say enua na yedua no o me ho ba am na ye aban sori anu wo bo nanamo so nanamo ye ma concession me ni weapon so ye de kopam minus free forest aboaboso forest apamprama forest odahon forest genuine forest amanfodi nananom ye niam concession nanamo we don't have weapons common miners na free mu so at the end of the day wo so na be nanamo tire so say ye na ye hwe self forest ye niam concession nti sa de na ban hwe ni ye because nananom basa ya nsusu gu emu because of say forest na ye die ni enim ho hwe but wo ha no bi de license free enkan aba abesna kwhye forest di ye ni new weapons aye de be kwa akopam wo mo it is security agencies and forestry commission na so mo hwe se on beboa ma mo die forest no yapam wo mo free mu ne mo sori a ne ni betumi ata wo machi because o forestry commission ene mineral commission ene security agencies no mo kwa ne nana no betumi abo mo chi dom ne mo ayedu ne nya sa ide ye ni nim sika ye ni atu ye ni hwe ade papam wo mo nana jawda akoyo toso mi ensa na mo chene nka honorable ni lante olenu eye krache ye wo manso anase amanse west mensi ni mu na wo kire se enua ne de wo so omudua pa afi atwam wo so omo ya ade omudua dodo no a na edoso ekọ nanim kama pa na no na wo san ahye omanfo nkura ne se bere na so si no omodian se kakra bia betumi aye no obedua na aboa so kwaye ni ho no ma yenyina na enya ho babo papa bia e wo ye menti restaurant bia se eni ye die ye hwe ni nyini enti na dwumadie no e no ma so kwanta ye pe symbolic one be edunum edua no ma so kwanta ye dua nan e wo assembly ha ne ko dua de aka wo center bia de vocational training center ye be stress e afio so ye nhye se be bi school ahodo ni na be school bia boundaries bia ni ba ko dua bi ho boundaries no na abo school no so boundaries ni na ho ba ti be sa nkran bi obeji bibia so hwe na onua no titimi na die na wo ba ye mensi me de ahye agri director sa enti obi bi o beji bibia no beji ni data and baby o kwako doni na e ba akohwe na brano ni akwakohwe se nipa no ehwe etitimi ano akwankyere bi also ehia bia no forestry so yo nipa oda forestry no wa so ye krado ho nkyere bia do mo man bibia akwakọ enti bako wa no akohwe se de dua de city enti wo ba ye enimi an ma de dua last year no se si wo fefefe ni e kaba enti this year kra no dem de ba ye na shady trees ni but ya be se beji shady tree bi ni bi ni adua bi wo park ni so fifro na just say bedroom maybe na a machine kama oh assembly no ya
Honorable ni Lanche Olenu DCE Amanse West mensin mi se ne dia wode eto asoma no anwumre dia na chese bomodia na bua ye wate bua ye kama pa na bra behwe bi na enye kra behwe da che hima launch no na aduru so enkwada yi a ye pese ye bua won na won soroma e kire da che bi no ene ye tuensa e dia frɛ wo se ye launch no den da che hima wose me ho fema no so ate koso prepare assembly ho nyame aduma gwasi da musumi e wo mi de to so du ngotwe pepepe awia don ko ne ye dia tata so ti ehwem nyina nim ehwe nkwada no performance ye na watumi se ju nkwada no bia no ate ampa kuma se me yo bebe bi ono abosampan dan so na madam Eunice Note antina ne George Kumbala wujina mu den bibia na beso boa ni a 0242 087473 0242 087473 ni nkomo yo yankwa ahoma no so na ye ne enua aberwana na kwabana tawia nkodi nkomo tikese ka ho etiawa wasa dompo ase wasa Memphis ye wo atoyama ntemu ena esubrasem bia da ne agu na jai atoma akokwa ni ebo ekowi ase no japade ase nya agro o so frɛ nadmo aberwana na kwabana tawia tikese ewo ha yetia omenua monko menia meda wase na menchie tifo aitie Oyerepa femina for Oyerepa TV sele mo chen sa pepe opimu wasa dompo ase a eno no ewo atoyama ntema eno atoyama ntema ase a ye ade a enwa ene na ase so bani etoye no enam so emomanfo a wasa dompo ase na wasa dompo ase ekuru no I say gufa esen gufa ya half na abehiem na etimi aye ekuru baako na eno so ana park eda ekoni finfi nti ekoni finfi na park dan sa ya tra park eno so ansa na emofa no etimi akụ school ene se enwen so blane to ya emofra wo se nketimi eka mo awofo nkwa aso mo ntimi ana mo so wo sanka ene omotimi ku school kwatwere no enya de omotimi eko school kwatwere nti mama amfo no esumisumu wodi mpa se be ya mpanyin formula na omebo mo se de be ya omoso ombetimi edi akonya ba be ya tima fanto apefra na yenhwe mu kakra na mo kira galamsey small scale mining bia mantem ho no eno ene atimi akofa oye ne kese edi abezanse esoro galamsey wana ase no so ano ne ekuru na ase no sanso galamsey ho na galamsey to galamsey en ma dofo no atimi agekuru na boso a emwa emensu e wasanke etimi koba no etimi akokotai covet ne mensu no entimi entwisu fanso gwamenua akoye ne kese pa ewa yo abroa yebeda se papa na wadi akira mai se nyame adom obi enfirimu de anopa ni nya ntie se ablante ba ku bi a nsuo to wie no wo se one de ne machine ode ye galamsey aka nsuo mtu kwa akoyi enso akotoma akotona na no wanse do ntimi ka se isi ano ye de nemu no akopimo hostel yeda se abroa wie ne yebesa ne wadi nkomo bio yenya abroa na kwabana tawia tikese ama ne boye free wasa dompase eno no na ye call special prosecutor ho owura kesi ajabe ena de nsam ya beto dwa se amanfo keka se etore bi a oye hwehwanimu kakra obi ho na asem eba nanim a omunya adaje siesie ne ho kro ne ba obi ho so de eba ne wamu na nanim aka ne siesie so ayer na pantan ne na twene dendenden eno so da bi obi ani ho ya ono ne office ono be siesie asem ho ye ni asem ho se ho na nipa mienu anya asema ne ye besi nkonya ho ne aka asem ne ye di asem na da bi aho de mra na ye adwuma enti no samunim a ono na wo kire mo ne nyina akoba ase amanfo keka se owura professor Kwabra Frempong but ne nsem no nkobetimi aye ne bibi chense wo keka na sisi so ye yere na panta munum na nanim ye de ye no na mutie de kisi ajabe na mu kan Very preposterous. See, something I said at my vet, July 2021. I was asked about political interference. I said, I do not fear political interference because no one would dare it with me. Talking as a person for myself and the institution I had. Do not fear political interference because no one would dare it with me. And having a president who is a first-rate lawyer, having an attorney general who is a first-rate lawyer, they wouldn't even try. I said that. Words to that effect during my vet. I knew where my Achilles heel may come from. And that's one to admit to Parliament and to the public that what I feared most was interference or likely interference from chiefs, likely interference from pastors and religious persons. These were the kind of interferences that I feared. And I'm a traditional man myself. I could be chief of my town. And if the overlord of Kwewu, if the Kwewu invites me to show up at a Benin on a Saturday morning, especially when it is Dapa, who am I to say I won't show up? And if the Kwewu tells me that our nephew, this matter and that matter, and they're pouring libation and all that, and you're also a traditional man, you're sitting there. Those are the kind of incantations that I could be afraid of. Yo,
Any special prosecutor no ra kesi ajabe funny love diapers and ye kan form manwumre se ope enketwa akese ne adentamo a ubenya bi ato honom enye na ba bi atonton isa diapers bia wo de mu akwada na odwonso a on tehwe ojana nan ya on tehwe isan se enonum ni nyina e ma ne ho nye nwunwunu ma ne ho nye ne femfem bia oba ya moda ke kofodi anya na sof ma me moda ke woda darling fee venture o abrepo kuma se na mama kuya e wo mrom pharmacy wa opposite wo dada boat e wo bantama market eno so be fresh CA 0244890159 absa na akofa loan bia ba the whole Ghana me hunu sa loan bi da ye ma loan na interest rate no 10%. Hey, boja pampam so business e call for ma kwa absa CA ba bia absa ben obi akọ na koje bosia ne bi then na Oyerepa for nyame aboa adwumaku from the Centers Ghana omo ye awards bi ne abo adwuma for makomako nsie din radio morning show personality of the year nana ya mensa ye well radio sports personality of the year Eugene Adipoku striker sports commentator of the year other languages bride also Messiah TV lifestyle show of the year help me change and TV lifestyle personality of the year akuya chama so obatwa man obefa phone na obo star 800 star 212 hash na da kan na obo code na kan no send se opesa otoman na bibi ne wonte ase afresa no men 0545 527747 na ya je so tie no ano no ya to aso ne fa we emum eche so pani kofa bai ya Calvary Cosmetic Center CCC agin pepegu Ghana fana ba bia wiase fana ba bia ene se was of Penny Ransford Obey papa enyemfie aduosian so 67 nyasam keto akra na bra wonya aduosian no wo ye na adwen se efiri sa bra ne ba bia no se duru na woda sa no a obetwa nani akwa asopiti kese pa ba akwa dokra no kuma sia se kofa no che se ne ba bia omedi omani be kire bia ometumi akọ no makwa moja ede aboa enu nte ebra no so saa no na wo so tu saa na mo ye ndiampa na no do mo kwatwi moja kama pa ede man ene omutwi ni yi nipa be sa apede wo mo atwe na de tie ne se wo so enso wa wo se wo de health insurance nso so e ka ho je so obi wo no mu a woni bi so wo health insurance no woni bi ya de bi kura bo no ato osisi anu a wo tam de he no wo de akọ na ye de yansi achi ba agene ayi enkwa na asese ne tie nti eneyi wo kire se wabo moden ene ne mpani fuck ka bom na enipa be se ape wo register wo munyina se health insurance obi anye na wo fa nkonkonkodu odwuma wo munya fa so pa bi ba bi ti se askore mampon ya CCC asafro ankasa kra wo ene empatema hodo a etwa ho ahia Reverend Ransford Obey edisemu etudwa afi we mi di me 67th birthday and am yes me pese me di bibi kan ne ameye no ho na eye moja na ye de ma no ena me hu se enkrofo bebre o ha NHIS no yen register wo mo obu a ne ntia enya se on register no onisika enkola bebre obi a obu osi a wawo nkola bebre ena titru atoda bia ahiafo no kra na won nkola bebre ntimi yes sa na tedia memmu ankola yen register wo mo enunti me yes me register 1,000 children under 18 and no any botaya mamede ye sade we trimu ponti e ma na so mama ye say Obey and I would say no go go show awon trust da na nyina mu no onso so a wonya health insurance bi say ayafa so pa and dia ma woni no ebo papa abaso ba ko ne wanye 18 years intimi mpye maybe na omo so kan ba ko ne de ya ma be kama adie asida pa kase ekomo nyankopɔ boy asida etosu mienu ene osofo a wodi ohiafo we de wadi ohiafo papa do o health insurance no wa o ko hospital adie asida kase adehye ena motie wonka no 100.7 FM so ni efiri nyame na dwabe wura bank chese bra ne ani dwa wo mo ko mani papa de se sika se ya mo de aba no ese woni so ka kire se be service ni bi kakra fa ba to ne mboa o business account so ebebie bi wate tretre onwumanim na yenhwe ho ma loan over draft awodo na mboa wo salary account so ni emu akatua no emfa ho ne kokotua bi kama pa kokobie bi ho na yenfa akatua no mfa ma ba ne sa no bibia wo pe no ye de ebema susu de ototo kakra
o dwabia ni nyina ye hwe ho ni ya boa wo enei ensoto no yes church development account asore nkoso zoro mu nkokɔ bio mu nkobie pa na dwabia nkɔ ne betu ya boa mo enei yes investment ne 0271409340 abusafo mo moye na yenuanum bi enkrata na so mo cars ababeka yensa missing documents right ye hunu purse bi ewadum snappy aba premises wa ya Ghana card ewomo voters ID card womo insurance card womo complimentary cards ewom nene complimentary cards womo de amomfre ne amomfre preko se complimentary card e number wo momfre preko NSC kaka ho edi e wo so eye Amwa Erica eti no ne dia oba ha ye beboa no na ye hunu ye de ama no okay ena ya say hunu IDB and so Ghana card wom health insurance card wom GCB debit card e wom bi edi e wo so aye Florence J and so muni obi a ode Florence J a open documents here omra ha no ID folder ni bi na ni nyina hyehyem okay ena 3 ata frempon ofanka ho edo ofanka ho ntia ata frempon o say we de wa hunu okay eti ayira mom na ye hwehwe ata frempon ata frempon no we missing Ghana card we nkwa na ayira ndi we de wa hunu fabra Oyerepa ha ba mienu account de ye hunu card na wa ha ai eni say eni we mienu de ye hunu na we no de anyone with information to come to Oyerepa TV for identification. Okay, that's ni nyina ya hunu wa ha. Aha, ni nyina ya hunu wa ha. Yo, ni nyina ya hunu wa ha wa. Ntino atafrempa wo de wa ha. Florence Aje wo de wa ha. America wo de wa ha. Oba ye de be ma. We ye de. Nana ya tufo a odi kan oyoko anyina se hene na ye nka boni. Tufo se to me no Asante hene. Na akona do yadom Asante hema ana otuo serebo Asante dwaben man hene be ma okoje aso ofie akwasi koku be ma kokufu man hene no kokufu man hene okoje aso yes ofin akwasi na nananom ya oyokofo abusuamu ohene ba adusai poko ya champem hene nana boachi yam kwanta kese hene no nana akwasi tumasi nyina se jase hene nana kwami achampon nyina se abusu apani kunafo a nana ya tufo di kanja wo machire eye maame Monica tufo na maame Felicia tufo mane nie maame akoto ewa America maame pokua ewa America nana akua ade kirade afi maame nyaako ewa America nana tufo ewa China na maame tiwa so kumase ne abusu ase amfanto anim se nana yawo tufo di kan oyoko anyina se hene afiri mu mfi hyeduese anum no nyaye abusu ase ode mu no tompam benada ekini bere yen ekosi ne yawada so ewa yoko anyina se ahemfie ho a eno ye emrom free mind methods ade seman asem na ye kanyan abusu ase yawada no yawada di animi ode beko oyoko anyina se amuse yakwa akopere korabre owia yawada na no mo ba begina so ayeye no ntiro abusu se bomra na mo jambo mo yo we na watwe da kire se nana oge eni ni nuanum nyina se mfa kasa fidie so fanse se opani akwasi afiri yi ti ase ne yefre na akwasi anane ene papa afi na watwe da no aduru ho ankopon adom mo kire se da kina ebusu mi wumi inde to so dumi ensa pepepe e wa so asema tedis won wa kumasia no pa no nsia ekopon nwumire no nsia tu ensa se momra mabua na yehunu de akroport ya yiyo no ye de be kwa hye na madam hana na asitofom oba pani Asante nti ekoso won kwa wiekuma na watwe atwam ye awie yi ye memende atwam ni ne wanura kwasi mo beja ye ma ne ye fe papa nti madam hana se odamwase pa se obeta no akiri na okata na ase akiri kra ye wo birthday mienu bi e wa hade di kan Nadia Salis or Hope and Dreams Academy de duakon
ɛna ne birthday nti ne maame Ella ɛna ɛwɔ no ne abusuafo nyinaa nti no Nadia Salis ne ho ofese beautiful girl by of standard nyamentre nim kire no ɛna ne so ye Inspector Sapon siasia birthday Ghana Police Service K9 unit no station officer if you no ankasa ne nafonom Evans Adomako Leroy ɛna Rianda ana omo se Inspector Sapon siasia Ghana Police Service K9 unit station officer happy birthday yes that's right yes was for inspector so ya bema mu opusi ni ampa opusi ni ampa tiwe ni expected no yes expected to the crowd expected to the crowd on expected efe emudu na fe kutama makoko won bibia okra that's right was for inspector was for pusi also tibi kona nim tata be ya IGP kra Oma Philip police etireni be matini abusafo yafon yafa sedama kori on ese muma anwumre na eno no asibu amasa so na Prisla Obapa Prisi na napokua Jimmy Cliff ajeni mbuaten ni woni awaka nyina boy na chidom kama na arawose mane yatetete zo nim so afebua Sofia bo amate bibiza na eno kresa ho eno kre ese nyankopa atronsa frɛ no enti areho na metie what a shock ya be kan news na pram tumire mu ana metie enti na ma bumbuza pa ba be ende ya dwuma we de sesa pa nyankopa fa nkre unda ni share kra asia be na watwumi enu ntemu ene no obey ntemu no se Krobea ni bonko mo ani se le ko ya mantine yare kra na se well ani ya de bre mo Krobea Asante menua Oduefour ni mira ho Empania tenase, but Oyerepa FM.